Yesaya tie duanan. Moncheche me manure. Munyankopon na ose. Monka abojusem nkyere Jerusalem. Na momon kase se na kudie asa. Se wade ne mfomso ache. Sane boni nyina ho, wanya Awurade nsem mo ho. Obi ne tiam se, Momo Awurade kwan, esre so. Montere anwa pradada so tempon ma ye Nyankopon. Wo memma mo hwe nyina so, na omra mepo ne nkokɔ nyina ase. Na de eye afuafu nye asaseta. Na monchi monka nye tunum. Na Awurade ade monyam be yi ne ho adi. Na honam nyina abom ahunu. Efri se Awurade ano na aka. Ani bi se, Tiem. na me se, mentiam sen. Honam nyina yewura. Na ne papa nyina ti se wura mu hwire. Nwira dwan. Nwire ntwam. Na Awurade home kufa so. Ampa oman no yewura. Nwira dwan. Nwire ntwam. Na ye Nyankopon asem tim hoda. Froko pipo a ekronso osempakafo Sion. Mauniso abodeso osempakafo Jerusalem. Maso nsuro kache Yuda nkuro se hye Nyankopon nie. Hye Awurade Nyankopon de tumi reba. Na ne basa bedi nim ama no. Hye na katua ka ne ho. Na nana amusa di nanim. Obeye ne nwankuo se odwanhwefo. Obetru nyama ne basa so. Na wasoa won ne kuku. Nwan matan no obeka won bre. Hwan na ode ne nsayam susu nsuo, na oto osoro sama, na ode susu kurahye asase so mfuturo, na okari mepo nsania mu, ne nkokɔ nsania kura mu. Hwan na otenetene Awurade honhom, na ofutufo bɛn na ɔmaa ne hunu ade. Ɔne hwan na atu agina, na wama no ahunu biribi, na wakyerɛkyerɛ no atemmuo kwan, na wakyerɛ no nimdeɛ, na wama no ahunu nhunumu kwan. Hwɛ, amanaman te se bokiti ho nsukokoko a ɛresosɔ, na wobu wɔn sɛ nsania mu mfuturo bi. Hwɛ, ɔmema mepɔ so sɛ mfuturo muhumuhu, na Lebanon nso hye, na ne mmoadoma nso ɔhye afɔdeɛ. Amanaman nyinaa nyɛ hwee n'anim, obu wɔn sɛ ade a ɛnyɛ hwee ne adehunu. Na hwan ho na mode Onyankopɔn bɛtoɔ? Na suban bɛn na mode besusu no? Ohoni deɛ, odwumfoɔ na oguo, na sika dwumfoɔ de sika dura ho, na ɔde dwetɛ ntweaba no gugu ho. Deɛ ayɛyɛdeɛ abɔ no no yi dua a ɛmporɔ. Ɔhwehwɛ odwumfoɔ nyansafoɔ fa, na wasene ohoni a ɛnkeka ne ho. Munhuni, monte, wɔmfiri mfitiaseɛ nka nkyerɛ mo. Efiri asase nyina soɔ so, monte biribiara asase aseɛ. Ɔno na ɔte asase kɔntɔnkron soɔ, na ɛso tenafoɔ te sɛ ntutummɛ. Ɔno na ɔtrɛ soro mu sɛ ntentantam, na ɔyere mu sɛ ntomada na wɔtena mu. Ɔno na ɔma abrempɔn yɛ sɛdeɛ wɔnyɛ hwee. Ɔdane asase so atemufoɔ sɛ ahuhudeɛ. Wɔtɛɛ wɔn ara pɛ, wodua wɔn ara pɛ. Wɔn dua gye asase mu nhini ara pɛ, na wahu afa wɔn so, ama wakusa na ahum asoa wɔn kɔ sɛ ntɛtɛ. Na hwan ho na mode me beto nam no ase? Ɔkronkronni no na ɔseɛ, momma mo ani so nhwɛ soro, na monhwɛ deɛ ɔbɔɔ yeyinom. Ɔno na obu wɔn dɔm ano yi wɔn adie, na ɔbobɔ wɔn nyinaa din frɛfrɛ wɔn. Ne tumi dodoɔ ne n'ahoɔden kɛseɛ nti obiara nka akyire. Adɛn nti na Yakob woka, na Israel wokasa sɛ, me kwan ahunta Awurade, na me Nyankopɔn abu n'ani agu m'atemmu so. Wonhunu, wonte, daa Nyankopɔn ne Awurade a ɔbɔɔ asase awieɛ no. Ɔmmerɛ, na ɔmpa aba. Ne nhunumu mu nni ahwehwɛeɛ. Ɔno na ɔma deɛ wabrɛ tumi, na ɔma deɛ onni home ahoɔden dɔɔso. Mmeranteɛ brɛ, na wɔpa aba, na nkwankwaa hwehwe ase. Na wɔn a ɔtwɛn Awurade no nya ahoɔden foforɔ. Wɔde ntaban foro sɛ akɔdeɛ. Wɔtu mmirika, na wɔmpa aba. Wɔnante,
na wo mmerɛ